Yɛse nsuo ɛtaa aponkyerɛne a ɔgye wɔ ɛna aboa bi so bɛka wa na efiri ntumam na mmoa we die ɔmakeka me akyɛ Stuttgartfoɔ amo Germany adan debe na mo pafiri adwempan no wɔ ne abai mo so mo nyɛ adwempa hene okwa supre kwamerafo wɔyɛ kwa bibire pan bɔfo okwa burumu wɔde putupuriye buraburu ma mansan wo tontibidie. I like it. Ghana desman Ghana tie for yam so for adwempan hene aka Fufu Ken ene dem de to fom bɔkɔ de amamo na mbekanya asasem de gu Stuttgart for ebima adwembɔne ɛwɔ mutirim ɛwɔ krom ɛsɛ minua no ma mo hwɛ me sabi adwempan hene nipa bi a ne hodwo obuade yie abrantie am tie ameka sɛ so wa metia me nan so a mesum nya de a mesum de metia wo na so na me de buo ama nipa bebree akyɛ na saa nipa kro no a omo enim sɛ me de buo ama mo akyɛ no omo asate sɛ omo abetietia me na so maako but sɛ bita frache me papa mpo wo mba wiase no o ya ade na sɛ entwai a me kyerɛ sɛ ja una de mba wiase ba saa de wei entwai the same thing na me ya ade na sɛ entwai a mapa so kwan bia so fa so e de etia me se ne ba eneme ekọ ne sen kura e wo mu Germany Stuttgart me ba ha sei no sabi na me nyini bebre saa na mi so kakra Stuttgart for a start bebre start a time way back bebre o start a time ye onipa bi o mu a omo ye pa saa nipa no omo nọọso kakra bi ene eye omo na adwempone wo mutirimu na omo bre no omo na edọọso nana nyangopon apagya adwempan hene no abedum pempenso no de ntam ka se nyame apagya adwempan hene kyerɛ sɛ menkɔgye sika wɔ bi wonko didi sa aban po na hwɛ me a aban na wo hwɛ me no me respect aban no because ɔno hɔ na nyam chop money example na mam no enti so bi ɛhwɛ na sɛ nipa no ebegye no wɔ tan wa ɛyɛ ɔtan hunu ɛyɛ enumguasesɛm ɛyɛ abaisɛm ɛyɛ nsɛm hunu ɛyɛ ɔtan fon ɛna Stuttgart for bi mu asase some person yɛ de ɔmo tan adwempan no me ba kro ma say first na me kokodi aduro me kwa kokodi aduro no nipa bebre o na brante me kwa agrase a azonto asa eba so satam duru wa yɛ de ɔmo de me me sa na me yese no problem what you say me je me Ghana for ni sada me nim say Ghana for bebre wo Stuttgart say adwempone a cho mutirimu ma nipa no be hia no be sere nipa no be hia no ba be yese nipa no be hia no ba be yese what I say odin say fefa ne menua usia me a mesere kyerɛ me muna kyerɛ me na musa adwempone wo mutirim because nipa bebre okroma say a yese nsuo tapon kyerɛ na oje wo me de buo ama nipa bi mu akyɛ but saa nkrofo no o ma kyerɛ me say hwa ene etwa a ɛdɔ ma han mu no emu enye duru ntino adwempan na esem ka kyerɛ mo say sa muti Stuttgart kroma say na sa won hwɛ obi a embiebie wa no entena ba bi enya wadwen say wo abekonka obi ana abeka obi hyebre ahye wo sori so ka obi hyebre ahye a ebetane edaba wo so Stuttgart form kukuroma say bebre momoni ena ho emu mpanyimfo emu enkura emu young guys emu young girls bebre adwene enya adwuma bebre adwene ewo fom me meka because you be na hwe me na kora kan de meka ba bia person dem kokogina na fam kokogina because bebre jimi nyansa ni bebre tirim adentira adwempone ne honam fi ene hon kan awurawura mosa ekura friend Stuttgart nka kro we ekura enwuma wom hwotukai fo yeye Arab fo yeye India fo yeye Russia fo yeye Ghana fo bebre hia nko a Ghana fo bebre na madwempone ntino ehia nko a smart ase ena bebre ayede ebre e okroma sei kade na afasa no nua Ghana ni wo ho wonim se akwaje ade a ya de mo no Ghana ni ebeka to se kona akwaje second hand wonim se ade a wo ye na bebo apa Ghana ni be serew ade na ekoso sa ye starti azonto ba so kroma sei me adwempan ne I was the first person me ye azonto ma eye obiya nika at the end of the day no eduru se sika eba mu no Stuttgart fo bi mo ekofa amanfo wa abonten eba kromo a so mra mesa ne ntuomo ka ye di matem se mini krata ene bra na be di matem se mini krata wudi si a metwa Stuttgart for na maso se moye ma adwene se nyansa ni mutirimu na mo de masem ba adwempan so no ebi mu twi pizza ka ebi mu eyi eka no se ebi mu African market ebi mu yese no ebi mu yese eka ho
Monim nyansa na asem dum asem ba me so a. Asem soli gina. Wa hwe ade afa ebe motan. Nyo bi na hwe me okromu a o. Me na mhwe me ho, ehwe me yere ne me ba kroma first. Me kofa eye maame bi ba. Me kokofa no Ghana for we brace abrante we ya woni krata, abrante we woni sei, abrante we woni sei no. Omo de sa asem hunu, ene sa mo nkrase ye bia, ene sa mo se fon ne omo jimi nyoma no eye to koso eye jimi okroma sei sa. Na me kama no tum ehwe mu han ehwe mu din ehwe se na mo nsem am kan nyansa be na wom eno achi me konya obroni ba ene ne tenaye mene broni ne ba ne jaye nyina no ejina Stuttgart fo so woni broni ne ko number bi na Stuttgart ni ehun so ne broni na mpe ohun broni ne Facebook name a no afa kwan bi so na okocho broni no okocho broni no no ne broni no ekwakochoro enam Stuttgart fo bi mo so enua no fo so enam awale ye wo Stuttgart ya mene broni no eguye na nyame ncha de eno akogu o mene broni no problem bia nya de eni entem minim se adwempone wo mutiri ne yentem entime nya de anwo ebesi eyede sa atam na dijaye ene ye nyina entem ye kama nyame ncha de masako nya mituntum ni ba mene kokko wale a edrum pempen so kokko wale a okwa abrane atimi nipa be de all the osim ebeka kire meme adwempan ne se hey abrante Stuttgart Chroma se de yentena enwale Stuttgart ya yentena me ya wale enye de enije mmam me try to me prove them wrong and then me prove them wrong so I before me before than you so when you dia me mani adesene me ene watoto me punum first na me ye ema obi atimi wura me fie be dis anya mrasem o Stuttgart Chroma no ene obi timi wura me fie me dis an kwasasem ne biem me ka kire mo mfa to mutirim mo na mafa me wadwon bone no ntemfo ena muti Chroma se na mudi no moma we kom so one by one emu mpanyimfo emu nkura amudidi dimu na musole a ebi pizza car ebi tu we ebi ye we no amu hyeme ma adwesa mo ne ba besresere no wo hyeme emu na fa kire me enam ne tuntum ni nete no ma tutum mapnum entino bra me kai those the 2012 kwasiampa ni be ka kire mo African market bi se ai oba tuntum no akofa no kra no metimi krampo na akwakoda ene bra bi na be ka kire me wo sa nipa na wo no ne kokko wo yan sa nipa na mo ne kotran ekosi mu sai ni nyina gina anamfo bone a mo twa mo hia ye adwempone na kuta mu ntino ene mo ne mo obi an try adwempa hene because me wosoro ye betum kromu a yenim ne ekoso yenim ne apie e wo kromu a ye bibia kuta mensem wa wo mpe wo asem no twenwo efiri isamfo a ekoso e wo kromu a sei wa wo mpe asem bia tie no efo asem ma adwempa hene so ne eka no kore efa nkyere mo se enkonkonsa mudi okromu a ensem huna mudi okromu antino ka Stuttgart kromu ye krobi a ska wo mpa Stuttgart krobi a ka ska ed ewum ka kron ekoso nso jaje Ghana fo nsa kron ebesai yesole a yese ya ahenfo ye we ahenfo fo Kenya asem de kiremo esumuntie sabita frache ukofa obi se omedi wa wale se ma wa nipa no wepe oyere obedi obepe oyere na kwakoda okope oyere na kwachoro okope oyere na kwakwesi sanse fun na ekoso Stuttgart kromu a ukokufo bi so meka wa wale se ma oye maame a obepe oba be ma no obejewa fru obese owale ene koso ewo Germany Stuttgart kromu se oba na peso obra bokoso menu atwo fri Ghana fo oba brochire na peso obra bokoso a ohun Ghana ni a chia no hello ko ba bi different person awofo na mo no mo enye adamfo mo no mo enkasa eni nkomo omo na beti mo ase na ba na peso koso na kofa Ghana ni a ye bebre wase a ye mpegyawo nyankopon eni wachi na sunsum pa bi eni wachi a obebre o wi ase a obaye ye Ghana for try some bebre ase o Germany Stuttgart ase ye ya mpene go sunsum edi machi no edene baby ademeko no wo na ebetene abawo ene wo yere ene wo maso ene wasefo nyina hi Germany Stuttgart na mtie nda meka no oba so subscribe to YouTube channel no mo anya jimi na Adwempane TV so so won so nyede onya mo ho nsem ka mun so nya ansa